Ejai okasa for shonsa. Nam ne so be kasa kire mbetuefo. Nam ne so be tenetene. Se de be ya brabo a wa wurade opese ye bonus asese. Na ye nmunyam shama no betimi abam. Obi biara a wotie hye wonsa. Eware fakoma nyina anom. O ma wie wa asem ne nyam mfaso pa. E de aseda ne nmunyam be ma wo. E da wase adom ne nti. Amen. Amen. Also for Radijra. Amen. President de Radias. Odi yakọ na wadwemu osan de abehia. Ye Radia ya na eboni ayefo de etiafo. Ye bia meka se ye ni obi na koda so man so ne ne ko mortuary straight. Asa Radia ma ye nkode ya yasem ne se so nyame wo ya fa hwan kra. Ne betim de esi. Ye de Radia se. Wa wotie ye de Radia se ma. Na mo nkwane ahode Radia de ache. Last week ye shen ko motwetwe bi ase. Yankomo twetwe nyina yasem trene na wo Psalm 11 verse the number 3. Edwom eti edu baako enyemu miensa. Twere ne se wo sei enyina so no a otene ni be yedai. Potokasa ne say if the foundation be destroyed, what can the righteous do? Ananyesa. Yeah. Kaima ye ni free Bible na nka say so free kwa ba of Bible ma de o kan kwa de no kra na hanti. Anyom dubako. Imumiensa. So we say nyina so a. Se o sei nyina so a. Otene ni be yedai. Otene ni no obeyedai. Nka say dipa wo. Onyame ba. Ugoma moja akasa ma wo. Onyame ba ya twere wudin o. Woni sa wo yetene ni wo soro wasem ne yekan yo. Se ye sei nyina so no a wotene ni no dien no obeyo. Eni me di yenya biribi ni yeko biribi di yenya bibi prayen arewosem ni se honam di yanka na mo wosie tu bia yetu na so anu yie ene ne pomasi brema de akutia ye no akutia ye nso ye hunu akodi ye ni ye di yesi ye ni ye hu akodi ye kro ni yesi ano ba bia efiri nso ye hunu di ne twa fatase ye bu nkompo kohwe ye chi foundation is the starting point of Obia Abramo, the origin of every life. Oko construction mua, yabaka say foundation. Ebi ne kura dan no so yehunu. Yes. Yako construction mua. Foundation. Ebi ne kura dan no, eno so na nipa ani hunu. Ehye form. It will nipa bia no. O foundation bia ofri ba. O origin bia ofri ba. Se biribi di unya wa abrabom anasa wo pese ogina ne bra ogina bra ne wa abrabom a sa foundation wo sa wo hwehwe se wa hwehwe biribi be di unya biribi be pra bi unsi ye na wo ni ye emfa wo ne modem bo abebo na setenem because your foundational errors ye bobo so be biribi se wo be kaya eda no a Jericho afesu odwirigu ye no Joshua chapter 6 verse 24 ba Joshua de ebufu bu nkotodwe edome said ye Jericho fo kromu afo no maye no obi biara obeba besi fasuo wi na wodi gate beto ano no se o si fasuo na wode ne bakan bedi kan le duru se o to gate a wode ne ba wo twato ye o ye den a odome ekwe ho o ye sure kan maye Joshua chapter 6 verse 26 na Joshua kantam sabre no say Joshua kantam sabre de say no menka onipa patroti no menka onipa obesore abechichiri Jericho kuri Awurade anim ewa Awurade anim ode na bakan na be hyase se o chichiri kuro na ode na bakan be hyase na ode ne bakuma na ebesisi anopono patroti mase sa no menu a Joshua dobe no eye kuro bi mufo na wo mu bo onkuro ho ban yempese obetwam ena Joshua so hu ni se usi ye kwan no onyame adwiri fasuo na gudi ene meni wanya ena Joshua de abufu adome no me ne da have the book of Joshua ko see 1 Kings chapter 16 verse 34 me ntwa na kese abufu efu no anka sene pim mfiri Awurade samom men kan sa because enkrofona dwia wo mudi si ye ne se ye mamu ntwamu nkobobo sha asase so wo nipa bia ansa na abewura wo bo sha asase de wo nhira kwan mu ye wa kwansidi a eba osomafo Paul se epon kase ye bie kwa anigye enkwagiem
any hemono. Ebia mamene so akwansifo. Eti se de won pese wosi won kwan na won twam nko won bosha asase so ntin wo to fasio no. Na fasio no mo to ye no. Sebi se ne jira nipa ho de so keka nke be hia nipa basa da ebu. Na so nyame se da bi. Munye di nansi ananso no de munye dede. Na me amadwira gu. But what was it? Na se sa fasio no ye si ye na buru nipa ho de so gisa abasa foforo bi a ye sunsu ma basa bedwire gu. Ma me fa we so show bi nkom. Say ye si fasuo bi atia wadu ntia wade ma awo mankan ko ni nhira ma wo Yesu di mu e de ye dwirigu. Amen. Amen ye. Amen. Amen nkoye. Amen. Eti said ye na mu si ye kwa nti na Joshua so de abufuo. Ejina wo nyame asem so dome ye. Okay. 1 Kings chapter 16. No me da off the book of Joshua. 1 Kings chapter 16. The last verse, and I take verse 36 and 34. I say 34. Yeah. The last verse now verse 34 the Bible say abrantie bi no nyame yehira na ofiri krom ho eno ye na de sese me kura adampan na se me kuro nko yi a me de me sika ne mani mo nyam ne ma ho ode ne duma wo nyame de adom be ba chichiri kuro no hwede to no 1 Kings chapter 16 verse 34 ahemfo ngoma edikan ti dunsia ne yemu aduasa nan ne breso na Bethel ni Hail wote Hail abrantie ro free Jericho chichiri Jericho o chichiri dia Jericho na bakan Abiram wi Daniel Joshua domino na yango akwada no ne papa ni yango no there's when nam de wonana no ma yentire no mi bi da ho time sensitive error time sensitive case da ho yango papa na obewo sa ba we no akoda no a wo bewu no yango no nananom na aya ade bi bo obi di abufu adom yato ana abrantie no nyame yehira no se mikura adampan de amekekere o shas yeso obekekere hwere Bible kire se to na bakan Abiram ewi bra oto fapem no na ne bakuma sekam so wi bra osisi ano apono on se de Joshua se de radia sama onam num ba Joshua so kan ye no as a foundational error eyede na imrantie ni wi Joshua sama okan biribi won nananom ye biribi ama no mi bi eda ho ene eku on it will nipa bia wo se wo hunu dosu kokko wa brabom ko hwehwe de wo fom no watere no waba wa ye ni yie me ka cho se yebu bebrebe ma me femfra sofo so ansa na maba fom yem bebrebe ya sofo bi akọ wo fi awarija ye wo ho wa wari amanagu ni nua bi awari amanagu o hye nkompa principal aden na sa aden wo ho foundational error na woni ma de ehu wi ase Yesu wo na obewu ye no de be fulfill divine judgment divine justice Yesu wo no adentia onipa bia ye bone ena sa bone ne ho asotwe abeda ye so because honhom bia no obetimi de bone ache spirits cannot forgive makasa spirits don't forgive me say spirits cannot it is a honhom betimi de bone ache waje so de bibi be sha na amu o pata no it is wo nyame betumi abeje ye ne age so de ba ne be ye mpata to fulfill that divine justice everything I used to buy abrantie no a ye Fred Rubin on na ye ba pani akofa ne papa yere papa na domino se wo nye yie ye kwa aku bia ba Rubin fo nko na ewu adenti anu mi bi da ho Rubin no ono ko bo adwam okofa de papa yere no a Rubin na mu de no to so ne nananom sha ase se oba no what my reho sem say Genesis chapter 9 verse 20, 21, 22, 23. Time one no wa ba no kohwe na dagem no a odome no. Wa bone ba ni din o bone na na din. Abrantie ne ba obewo no. E do odome no. Adentia. Oni ango nya hwe. Ya mu ni mpo. Woni dia akosi. Adentia. Di odi bone no wo. Ananye sa. Di odi bone no. Anu na ehu no. Anu na ehu no. 9. So verse 20 ba. Verse 20. Na no we free ase ye kua. Tio, no we free ase ye kua. Na we ye bobetro. We ye bobetro. Na onumunsa. Onumunsa. Na obroi. Obroi. Na odane to madam mu a ne ho da ho. Na Canaan eja Ham ko hunu ne ja. Ti wana kwa we ka se Ham.
Kenan na Jaham ekohunu ne papa de ja na ko ka kire ni nuanom ka kire ni nuanom be edi ho na Sem ni Yafet fantoma de gu ne kon metri so nam nchirenchire de ko kata won eja adeja so na wodane won ani kire akire na wonhunu won eja adeja na no wo ani so tete free ne nsabro mu so tete free ne nsabro mu na wote de na ba kuma no ye wote de ne baketwa na ye no o ka se wadome Kenan wan na ko hwe papa na de jam Ham ade na Kenan na adome no na so ade na papa no aye no o de kanasefo mbajote mase o de kan de a nasefo enti se Kenan bra eye de wo papa simple iti yebu bebrebe niema bi di yenya yede niema bi si akan niema bi ye boye homodin bia ye bre ye manisika na ahye okwa aware ne apam no okwa aware owo anya yie enioma di yenya opa manisika dan ma anyina bibi di yenya obi akosuku ye human resource manager oti officer wo se ofedi pa adwuma oba aware fo be pa adwuma agese wo fa don ansa no amu adwuma o create foundational error to ma ho obi muade ene na ma 43 wayaba dimpenimfo atem amampenimfo ayefudu obi ata obi so ni so anka ape o fa o de error bi to wa ma wo ma asodie kesie bi beba beso wo ma da bi o sa wonye error na senior pamada ka efura to awuze mfa wo sansom nyame bekun ye o de sa adwuma no ma error ne na sefo Sad ya de papa kura ya de ba na wasefo de ana no me so e eno ti da Joshua si free na ko se be hu na awurade ya free na ko de me ni fie de foundational errors edinya epira nipa eseyade sei nyina so sei abrabopa sei hyeberepa sei nkanko sei mpeja ba so ba woni pa abrabom esa de no me so woni pa eti se wo bobra na nioma nkoyi a da bi hwehwe wachi odwan be pimi ya de so ko na chi ba adentia onyame nyansan mu no so odwan pa ba pim kese ya de so oye de a kochi ko hwehwem edi entina me ye bibi a enye yie na kan buku bi bi mako school me wontetie ni nimdie na onyansa me de bobra so nioma nyina amfa edi ene wo ho ni onyame ni pa nkonkro ti me mu me carton so na so me fie da bi bu nkompo hwe ma na bra bom hwe be ma bra bom a efie bi ohia donto woni sie de enko a foundational error bi ko tu scripture bi ma na no Romans chapter 8 verse 19 abode na ne gina etwe wonyame ma ho anu yie eso abode ni ntibe ne ho nyane pe enam ade hunu a fie bi okura obi ye bibi ni aka no me ato abusu ya so efie bi wo no mo ampanifo kra ye wosika o yenya nipa no akoye gina ye bi pa cho ma se amanka se minchero mutie am the lady bi breme 2 years ago na ye di baby ayi wo yi ne ho fa pa onya be ma na be ma ne da onya mpana no ne da se di pa nya accident angu a bibi opura bibi di ne dem wow okay amadi baba na breme nam se maame obey wo no da bɛn ɔka date bi ɔwo no na de mi busa no nte ase enam so obey ukɔ baabi na kɔgye ne yɛka kyɛw so odi mfie aduonu mienu afade bra odi 22 years afade bra ɔsɛ mpa kyɛwan enam se hɔ na ade ni firi bɛma bi anya accident awu okonya mpena bi ne coin anadwono a brante na ansɔre wow wanya mpena foforo bi one ne te akwada nya accident no da hospital ma me ne te ase se David na ekoso wo de ba na brabom otu anama ba ehwem so hu de mekyere e na edi ababa ade nya free se ne tishe baabi na scripture na me de ma wo na ya pense mu kakra na afi ya bepen anu yie ne pemasi bre free next week e koro eni 2 Samuel chapter 21 aya bra no nyame ehunu David bobo ba David abedi hene Saul wu achi David abedi hene o afi tie de besi o Bible na ni sunsun so bi e ba koy 2 Samuel chapter 21 di for Samuel wo ma to so mienu
ni mu aduonu baako ni mu baako kɔ na ɛkɔm bi ba David breso ɛkɔm ba hefa David breso David abedi hino na ɛkɔm ba ne breso mfie miensa afeto so na sɛ 2022 ɛkɔm 23 ɛkɔm 24 ɛkɔm David si David na David kɔbɔ Awurade animu mpae David ɛkɔm na ɛba no nti ase ɛfiri baabi ɛnyɛ normal consecutively yɛka nyansafo ɛbɛdi hina David ka ho ba George Mase deɛ den na mema bɛdi hina consecutively da bia ɛkɔm ba me pɛn so me nti ase ɛna David tu ho anamɔ nhwehwɛmu na yɛbɛba hɔ na studio o hwehwɛ mu sɛ de be kom na ɛba no firi he me nyintum ɛnyɛ normal kwae na Awurade bua sɛ Awurade ka kyerɛ David sɛ mogya ho afɔbuo aba so ne ne fiefoɔ so ɛne hwan ne fiefoɔ sɛ okum Gibeonfoɔ no ɛno nti ɔhene frɛ David frɛ Gibeonfoɔ no ɛnso na Gibeonfoɔ no mfiri Israelfoɔ na mmom woduma deɛ tia Bible kasa no Israelfoɔ no free Egypt ba no a Moses wuye no a Joshua ko take over no study Joshua chapter 9 and Joshua chapter 10 ahemfo maako 6 ɛka bɔ mu so mu koku Israelfoɔ nyina saa bre no na ahemfo no de otoso 6 no ɛyɛ Gibeafoɔ no mo ho den ɔmo na wɔ correct soldiers pa no se daddy yɛm pirima mo ahemfo 5 we yɛ meka mo ma mo nyɛ 6 koku Israelfoɔ nyina ɛna ɔmo kɔ ka kyerɛ Joshua sɛ Joshua yɛ de ho bɛbɔ na ebo me ho na yɛ ho na yɛ de bɛbɔ fa yɛ nkoa ɔmo wɔ din kyɛ Israel sojafoɔ ɛna Joshua so okay ɛna me dem bɛnante ɛna ɔmo bo a Israelfoɔ kum ahemfo no 5 ni nyina amai 5 ni nyina o ɛna Joshua ka sɛ ei se na maya ma me de a ɛna onyame so de yɛ kɔbɔ hyɛ asase bi so mo me nkɔ okay na saa bre na Benjamin fo ni so a ti Joshua kya asase no ɛna ɔsɛ sɛ we mu strong army dia na sɛ Benjamin fo ni susade a mo ni Benjamin fo no nkɔtena asase baako so ɛyɛ Gibeonfoɔ no so obedi hene no firi Benjamin abusuam Kish ba no ɔsɛ ni kwan sɛ saa nipa hunu no a mo firi Israel mo no mo didi asase baako so da so okum mo nyina uti ɛna mo dwane yɛ enti saa bre so awu dada so pɛ so ho asotwe ama wo ɛkɔba ama wo David abedi ade afei na bɔne na so odi yɛ no ɛho sunsu aso ba enti Bible say year by year 3 years consecutively come by David ni onyame kokasa yɛ onyame se bɔne na so odi yɛ no ɛnu ti na saa bɔne na ba enti kɔne kɔ pata Gibeonfoɔ no hwɛde ebesi na Gibeonfoɔ no mfiri Israelfoɔ na emom wɔyɛ Amorifoɔ nkaeɛ no bi na Israelfoɔ aka ntam akyerɛ wɔn sɛ wonku wɔn wote ɛhɔ ne Joshua chapter 9 and 10 no nanso Saul hwehwɛ sɛ oku mu mmɔden a wɔbɔ ma Israel Judafoɔ no wote mmɔden bɔ mo bɔ yɛ dia mo masase a yɛm ne Benjaminfoɔ te wote be ku mo na Benjaminfoɔ no kɔ afa asase no ɛna David bisa Gibeonfoɔ no sɛ ɛdeɛ na menyɛ ma mo na ɛdeɛ na memfa mpata mo Awurade ma bɛyɛ nhyira na kɔm na firi yɛn so na Gibeonfoɔ ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ dwetɛ anaa sika asɛm na yɛne Saul ne ne fiefoɔ ka ɛna ɛnyɛ Israel mu obi na yɛpɛ no aku no na wɔse ɛdeɛ na mo se menyɛ ma mo ɔhene David kɔ ɔmo so ɔmo nyɛ hwee ɔhene yɛ de eni Israel ni asɛm bia David Paul won kyɛw bi o sɛ deɛ na menyɛ ma mo na wɔka kyerɛ ɔhene sɛ afei ɔmo be tie mpata ɔmo bɛgye ɔmo ka kyerɛ David sɛ ɔbarima a ɔdwerɛ yɛn a otu yɛn tiri so agyina sɛ Saul no a oku yɛn no odwene yɛ tiri so tiribɔ adwene mo sɛ yɛnku yɛn no na yɛnya Israel asase bia mu antena no ma wɔmfa ne mma mu mmarima nso ma yɛn so kodi saa bɔ ne na ɔnya ngɔɛ bon ko fa so ma maako 7 mmerɛ yɛn na yɛnsɛn wɔ ma Awurade wɔ so wodu sta mo ku wɔn yɛ de dua wɔwoto na apie okɔn wow na yɛnsɛn wɔn yɛmfa dua ngɔwɔ nto mpie wɔn kɔn ho 7 o hwɛde si yɛ ɛmfa Awurade kuro Gibeon mu na wɔhene ka sɛ mɛma na Awurade ntam a ɛda wɔn ntam na ɛda David ne Saul ba Jonathan ntam nti
ohini unu Saul ba Jonathan ba Mephibosheth mobo no okofa so ma ni nyina ba se munkumo na mra ntra ibo no dabi ndo koku give you for me find the koku so omoja boni papa omo nanampo so the children of Saul and the great-great-grandchildren of Saul were going to pay the consequences of what he did. Foundational error. Yes, you buy no car foundation once a review. Matthew chapter 7 from verse 24. Or see the pam you could see that. And I said, Bakusini that one, Bakusini that one, Botaso, or car foundation as him. Is your crona and a buy, and from a crona and a buy. Was about a and Crofubi Momo they said, boy, so BBF foundation is correct. Men can't be any papa was and any mammy was a casemo. Me say men can't be any mammy and any papa was a canoe. But one you free or when I had ye. So Timum said, Busia be live, yes, and new men, you know, be a BBF. Obekom so man yaso for kan bi wo mo nya nipa bi a wo bo abrabo ese fata de nyoma tutu akwem pepepepe ena na ye di su nhira enke suru bu ane ye kwa asore na asofo ye hunu bone ne ye kan wo se ye hunu papa se bire bi una na bi ye papa no so aba na wodi ye eti ya wo ho mesire de wo tie me bia so wo ntie me yie pa na wo bo obra wo hunu se de wo bo obra wa ware wawo oye papa oye maame wo hunu se de wo bo obra na kire bi wa mfa konua bi ameso wo ma no na nanom debi amika se kan kwa na di boni oso nya mesi munko ne nasifo nyina ade tia papa na chia fapem no fapem na bu oye de bedwiragu oye den bedwiragu oye de bedwiragu menim de di unya wa abrabo mu de ena menim de prawo de so metu fo hwehwehwe 104.7 mesma ya hwehwemu no ekwen be force be hwehwemu no me opa na me problem wo opa na da su ke opa David hu se da bi se 3 consecutive years pa komo ba me hwehwemu so obi atra se 20 years on 2 1 am oni light David wo light enya se wo kan asamo anu aka hu adi ye ben na odi hu no de wo kan me ya metia me preach sa preach me mani ba no se de bi a cheme yo oh yes me papa de na cheme de wo kan possible say fie bi boom o fie ade na ye de gina fie ne de na ye de hye fie na se efie bi wo ha nipa hunu han ntema chia atene de wo ho it ya make sure say the ade bi a ye bi a ya tene no atene na be si nchiri maso no mu ye nhira wo pa cho otima se na wo hunu de edi enti na fie bi mo nyina ye yie edi enti na fie bi so a generation bi e bodam ni o edi enti na fie bi o generation bi a se wa akoda bi a se ne su ne ban ne dabi edi enti a biribi wo fie ho biribi wo fie ho biribi wo fie ho nti wa hwehwe sa ade na antene no a ema bi ko Moses ho Ako kachire Moses say ye papa born in wadi wu ya Moses there ye nso ye papa born ya asase ne ye beje okay the daughters of Zelophehad Moses dia ani Israel afọ nya dia asem ne ko nyame wo so okay man asem no mo ka net ne nti dia fo asase ma wo de on papa ye nti ni ko da bi o emra ewia sehwe ti miye a ti statement wo ye no matter how wani pa bobra wo ati asefo asase so no ahonhom wo de ahyehyɛ dada nti no matter how wa pese wo change no se wa ma honhom mu de be de ahyehyɛ wo na be yɛ adwuma nyɛ bɔde a wo bɔ ha ye bese wi ase ade bia so wo pese wo dane no a ade ne fapem wo honhom eburo na wo de hyɛ fam kura no honhom bi na bɔ wo asase na wo de eburo ne be hyɛ mu no honhom bi na ɛbɔ asase no iti ade bia na chi ede na hwehwe papa e wo honhom emfa ho ne sɛ de opesa wo tere nneoma wa ha
se wantimi antre nneoma wo honhom mu a honhom that is a computer bi a ya hyehyɛ to system bi wo no abɛhyehyɛ no na gese ne we wadwen se bia wo ye adwumaden na obedi ya en fa ho sa se wo mu fam ne se ne mo anhyɛ nko ya en fa se mi abi mi woni bo so de ahomache bo akoda na dwo ba yire ho aye adwuma wo ye hard work apa ne so ni man ko yi onko bebia yes spiritual realm ne hwe sika na wo kopɛ ne firi he ye sika na wo kopɛ no ifiri he FM 104.7. nipa de tweska so honhom na eche obo mu tweska wana anu ni din beba Yes, no great. nye nipa de ti ink gu machine Yes. etwitwa paper e print ska de tweska ye free visa bo sika fo mi unu din on twa sika de o nzo wo sika de no nya ahonhom na de ma isi ni na ba wiase bo sika chebi ya Yesu ko gina pepo so se wo koto sore me a me de wiase ni mu ahonyaje ye nyina be ma o wo koto sore me a the people are bowing down to certain spirits to get something na ya no refuse consequences but what must say iti abrabonu a ye bono hwehwe fapem a wugina so ba fapem pen na wugina so fapem ben ade na school bebre wo ho de ne mu nsem wo den pa wo school bi ode de bako de ne nsem nhye da nya di bebre wo de ode de bako de ne nsem nya di wo de ode de bako de oni bi kura wo de ode de bako because school papa ne aban school because ansa no bi be kira ade wo no ye na ko training college of so teacher di papa is wa ban school no bi anfa de banko sa de ode de baba ko ti se we de zero ko bo de sule ana ade dia because Monday kura be hu akoda no Monday ne socks no de ba school kura ti se de host obi di abobo Friday to be father ba ma number 2 on your classmate papa bi asa es wa je bia kura na anu wo do ba ko school no ye graduation na obi de ne ba be ko ho anya bi obenya classmate bi sa na abrabote fapem ben na de ba fapem ben na wogina so se fapem ni yesika nko ade anke hu nkrofo bia no mu wosika bia ye hu no mo nananom se zero fapem ni nye anya akoda ne na enya nimdie ni nyansa ode betenetere ne ma wo anade ahwede ma so fapem no Enye. yo edi asem do nyankopon ma odifo no e ka kire Eli wose na Awurade akantam so ode ofie nyina bedi asofo na so de oba wo firi ni fini asa ya wo antia wo de firi no komatwa wo no fie fo nya firi asofo die mu e na ma Samuel be ye sofo go free sofo fie your foundational patterns are destroyed. Aden na busua bi one particular pattern e basa. Aden men ma busua bi de one co school kese kra, de one co school kese kra no. Ene de no ye hospital bi o me pese be body. Augusta masters in anesthesiology yo or ya chief anesthetist. Bra PhD in law. PhD in mathematics, PhD in way. Abrochiro nya hawo. Obia be wu Ghana wo bra woni kapre wo be wu so either pancreatic cancer, either lung cancer, throat cancer. Ayede na nipa 4 consecutively obia cancer de kono. Ena yede no obi okuta PhD bia betena Ghana more than 15 years na obi ato aduane amana di ansa na wawu. Ahochireti na ne yire gya no ne yire ne makro wado o mabrucho bia mehwe ne biem na e kana beto busua so. Tu ka che me say normal. Enye normal da. Degree nyina azu ekura bi. Na men kan se bi o mi fie nkyere o. Be ka kire me ofafo no mo sere. Hwe mi fie wo me be hu party bi. U free 32 34 now you billionaire. Ayan. U be nyes kasa wadu 60 62 eco 65 bending age no. Na wo teba form. Et said the oti pelling break is what chain ate. Na wo say sane. Hu chain nyina. Ubeton fie beto japade bi ubewu na uni kapre Mr. D trend na hu say ehwe me na be ma no a obia mbeto ni bia run transport do near to create 50 40 na ye den afi nipa ni bewu a afi na me hwe bi of afo hey mo hwe bo papa fie de wo ni o
bon hwe bo papa fie de wo ho afa abusu amanso enuafo afiri maame krom papa kro yefunu mu no nka obefa bontinsu ne ye nua no otane nua monhwe de wo fio omudidi agro bra me of ba ko bi afrim hospital bill e beto me so me ben nyina no ye big man ay no kura pa na me ka kire anu mabu ho be fans o we dey normal abrabo mu kwanhie tansi unyini say bi ho ha sanete dabi nothing things are perfectly organized and arranged by spirits. They are orchestrators behind orchestrations. The yensi no ye wan honhom atachire ehye da ho we befa say we hunu kwan bi amfa baabi we hunu de wo sa wo ye fa ho ada bi honhom bi anye wan tuma amwa wo boa me mo bi na da wo da na wonim then David too sa na man David was a spiritual man who said David Sadi we have to be 3 years to so wo se me hwe what you say eso bi ho a onim na dwen ma no so na di ma no so only light John chapter 1 verse 5 say han be shire sumu no isum nyeda only light onam sumu only light it all can say kura no seed conscience na dwen mosi na ni ma no so ya yire na dwen Ephesians chapter 2 verse 2 ya yire na dwen the praise of the air that worketh disobedient in the present generation yes na dwen ni eye de ne fi obi anti aware ase kwohwe ma pa wo ho a obi anti aware ase o efiri maame na maame na besi na kanso ase obi anti aware ase o ko ware ofie wa Ephesians chapter 2 verse 2 wa bi o se dia na akane no mo nante se de wiase abraboti ni se de ewiemu tumi no panyini no ni se de ewiemu tumi panini no te honhom a nansen eye adwuma wo asode mam na dwe ma no so na de na busua ba ko bi atutrani kofio the book of Ezra o se die ntina yesi da yankrofo ye hayesa mo mi ankɔhwɛ de wo nana no maye ye kɔfa ahoma no ba de ya twere wo nana no se we mu nyina rebellious people ngo a atutrafo ngo a eti bisrew se de David anaso no hwɛ enaso esi ba ko esi mienu esi miensa enaso mabusu asantiri nyina nipa ba ko pɛ na gya aware ba ko pɛ o Baby 104.7 9-8 years ago ba ko bi beja aware u bejai gata ne nam ha na se gata na bu na ye gata ne ye mfa concrete nso ba bi ebu no ba bi nsuo de twifa ye no esusu e be fa ho da bi me ame ma me pa o me bu no ma ni kunu no che metum ni kunu che me no police station ho na mka se wudim de ta me bu wo yire no say and the sabe man to America or small barnet said the sebio as a young crown war no more than many years in adentia adene bi ni fion ero bi ba baby no on say ebe yes habe fa yet you antem because be a spirit man es obi te ho asemesi ko aware jana atoso be 5 or no kra ba ene ma menum panifo nyiro bi antia aware ase no oyedi okoye trial lock onim so ko be pamo ife de empen kwasase bo ye be ja awale Ezekiel chapter 16 verse 44 o se wona wo bu be no wo de be bu be tia wo se de ma mete ne sa ma ne ba adenti na yebu sa be no Bible Ezekiel chapter 16 verse 44 oh ntwatro mon kama mindi ati said the Mamma Tia Sana Batia. Our Bible, Ezekiel chapter 16, verse 44. Ezekiel chapter 16, verse 44. Verse 44. Obia obube no bebu bese. Wankaso obi okasa wo. Oso obia obube no obebu bese. Said the natie. Said the natie no. Na ne batie. Sana ne batie. Ampa. Adentia because you want to say bibi ofie o abeto space. Enkrofo wo kra wa atwe yem se beto. Madam for be mean to be modi de we sofo. Ni nua ba anyemo a obekọ 7 months a not wasuda ibi na asai sa Opemsuo no ware 5 times and I'm giving no from us on so from bono so boy
ya wade na da bia wo kana to me yiri so da yesi nyinsen ba ko no sei ene ya da sore ye wo so da ye na abiem by the time say me duru fi ono de yiri ko hospital ta ye sore waka won pa bom ye ye akwankyere bi eno ano no awo me enu sei wow ai na yesi bibia woni answer oh bibia woni answer ai adie bi wo wiase bia no ye ho se be bi hu anu yi eno ni asem ntina me ka che se tora bi wo no ma honhum masem ne te se soja die yedi na betre be obi timi di asem bi ba me ho me hwa asem na kai asem we memo de hunufo bi anada odifuru odihunufo bi abe hunu enyo bi na wo ho anwode ni ho atumi so obetimi ayi afri ho asore ba wutie me wo awanya akonya tie me awiei fa hye wutiri emma bibia na ada wo da the fast CCTV bo ho atimi chi ni pakro hunu ade kro te kasa no ka ne chese bitima ye ho adwuma ye itimi asem bitimi ba me ho itimi se asem wo de da bi me wasofo mienu the spiritual father the father Apostle Frank Osei victory okay wo de no yes o ko nana ho ko number 2 we D4 Caleb amu nyameche se wo de no fa ba jo what ma se simple de onyame ama ye ho ahoden we de hwede we de betimi atereteten ni ayi afio but ade bitimi ba mu se kai ni Yesu ni asuafo na nam ye de mata bi ba asuafo ntimi anko ho Yesu ne ba obeka cho sa adibu na deba gisa akom kire de mpa bo so bra adibu na deba ni akom kire na obeye ni nyina na hia de obro so nokura ye baako o mpa nokura simple case bi wa landscape mfa wonsem inspector ma ho chief inspector ma ho ekosi opi ho yengo Facebook live na manfo comments ga krom dia ba no yenkenkan emfama wo mo we free ose wusubuachi ya dom was bless you word hearing Philip Kwabre Kasem was Philip fantastic show and please help me wish my grandchild Junior Philipov before say happy birthday. So happy birthday goes to you Philippo's grandchild Junior. Okay, nice one. They also free George Oppong. So God bless you Papa George Oppong. Also good afternoon Mark the President. I love this program and I can't afford to lose it on Mondays. Bless you all. In Shraba Juniors indeed y'all know Asanteman Asanteman, okay, yes, small Asanteman with everything. God bless you, Presido, and free in Shraba Junior at home. On what I say, I'm doing the listening live from Abrepo Highway. Okay, Esther Ade, I say good afternoon, Mark the President. God bless you for serving us with word of God this afternoon. Opemsuo, yes, some Asanteman. Esther Ade, thank you very much as well. In Shraba Obeying Arthur, I say God bless you, Papa, again. And here Facebook live so bet my ba kasafidie no so a sa bre won so ubetimi afre bia na wo question bi